ethics adeɛ bi a eni emremu nanso it is required de nipa esusu sɛ oyɛ a ɛboa nti ethics ni bi sɛ okay menkɔ wia obi adeɛ anaasɛ mensisi obi anaasɛ mentu nwura ngu basa anaasɛ yɛwowo dia betumi ayɛ aboa ɔman no so ethics no deɛ tie ne sɛ akɔyɛ suban papa a wobɛdai nadi enti sɛ woni saa suban papa na ɛma wo nneɔma a woyɛ no society no ɛbɛka sɛ deɛ woyɛ no ɛmfa kwam enti yɛka biribi brɔfo kakraka sɛ ethical values no ɛnyɛ ɔhyɛ oti ase yɛmfa ne sɛ udidi na wamen na wayɛ wadwen sɛ obedi asabro so obi a wonim so wamen aduane no sɛ wodidi bro so a ɛnyɛ bɔne o na mmom yɛbɛka kyerɛw sɛ wanhwɛ yɛ a ɛde ɔhaw ne bɛba na mmom so obi si obedi banku mienu na wo so obedi banku miɛnsa a wontimi nka so wayɛ bɔne deɛ ɔpɛ sɛ wodi na wodi nanso ɛyɛ na ethics no yɛka sɛ sɛbi fanyansa to adeɛ na woyɛ no ho na ntimi mboa enti ethical values ni bi ne sɛ woyɛ ɔhene na wanya akwanya na ɛwɔ sɛ wobɔ nsuo ho ban ana asase ho ban na oka sɛ krata na yɛdi free nkran ba yɛ ne sɛ ɔmfa mɛyɛ small scale mining no efree nkran ti me yɛ nana no me de me tumi a metimi de aka nana also hwɛ Jeff Kokon ne soma me nana also hwɛ na asasi say the ethics will tell you say I am na kwaso no aban na de krata na manipa nso mɛ small scale mining but emna kwa no so no aban fa so no also the ethics suban ne bɛka kyɛw sɛ meyɛ ɔhene na saa nsuo wei na me nananom de gyaa me saa asase wei na me nananom de gyaa me enti eni kwan sɛ mesɛ no